Amannɔne Soafoɔ kyerɛ sɛ wɔyi Ghana adehye ahanu aduonu Afiri UK man no mu. Amannɔne Soafoɔ Onimuonyamfoɔ Shirley Ayorkor Botchwey de ato dwa sɛ Ghana Aban Ayi Ghanafoɔ Bɛboro ahanu aduonu Afiri UK man no mu de wɔn kɔ aman foforɔ so. Wei kɔɔ so Kwasiada no awiaberɛ Ogyefoɔ bosome da ɛtɔ so 27. Onimuonyamfoɔ no kaa sɛ wotumi di dwuma yi esane mmoa Ghana Aban nya fii Ukraine man no mu mpanyimfoɔ ne Ghana Aban asoɛ ahodoɔ a ɛwɔ ɔman no mu hɔ nti. Bra ɔda nsɛm yɛdie ɛnura Kwasiada no, ɔkae sɛ Aban ayɛ nhyehyɛeɛ a ɔde bɛhwɛ Ghanafoɔ a wɔn ho aka adwaa mu yi. Wɔn kae sika, baabi a wɔbɛda, wɔn aduanedie, akwahosan ne wiemhyɛn a ɛbɛfa wɔn ho nsɛm nyinaa. Aban ayɛ ho nhyehyɛeɛ. Ɔde to dwa sɛ masoɛeɛ no bɛkɔ so yɛ amannɔne asoɛeɛ ahodoɔ de nsawɔsoɔ na wakɔ so aboa yɛn man mufoɔ a ɔhaw ato wɔn no. Yɛwɔ anidasoɔ sɛ nhyehyɛeɛ pa a yɛayɛ no bɛboa ma wabɛduru ɔman yi mu nansɛn yara. Esane baako yɛ a yɛn adehyeɛ no ne asuafoɔ no reda n'adie nti, yɛnim sɛ ɛrenkyɛ wɔn dodoɔ bɛkɔ soro. Wɔne wɔn ho redi nkitaho wɔ internet so. Wɔde aban panyimfoɔ ne asoɛeɛ ahodoɔ a wɔbɛtumi aboa phone number ɛmema wɔn ho. Ɔka bio sɛ asuafoɔ Bɛboro 460 nam kwan so kɔ aman a ɛbɛnbɛn hɔ te sɛ Poland, Hungary, Romania, Slovakia ne Czech Republic so. Aban asoɛeɛ ahodoɔ ne asuafoɔ kuo ahodoɔ bɛgye asuafoɔ a wɔfiri Ukraine man no mu fɛ so. Nipa dodoɔ a waboa wɔn. Ɔsoafoɔ no kyerɛ sɛ nipa 24 akɔduru Bucharest a ɛwɔ Romania. Ɔpanin a ɔwɔ hɔ no reyɛ wiemhyɛn akwantuo ticket ho nhyehyɛeɛ a wɔde bɛba nkran. Ɔkyerɛ sɛ nipa 48 gu ahoboa so. Na Romania mpanyimfoɔ de nipa afoforɔ 60 nso ɛfa nhyehyɛeɛ ahodoɔ bi mu ansa na watra ɛhyeɛ aba Romania. Onimuonyamfoɔ Shirley Ayorkor Botchwey da no adibio sɛ nipa 38 akɔduru Poland. Yɛyɛ wiemhyɛn ho hyehyɛeɛ ama wɔn a wɔbɛhia aban mmoa no nso. Nipa 25 a wɔfiri Slovakia no nam kwan so kɔ Prague. Na Ghana aban asoɛeɛ a ɛwɔ hɔ no bɛhwɛ ama wɔn baabi atena. Nipa 25 akɔduru Hungary na Pentecost asɔre a ɛwɔ Budapest no ama wɔn baabi atena. Sɛdeɛ yɛde kan aka no, yɛhyia nsɛnene wɔ Suni kuro a ɛda Russia hyeɛ so pɛɛ no so. Nanso, Ghana aban na musifoɔ dwumadibea a ɛwɔ Moscow no ɛboa nipa 85 na watumi atra ɛhyeɛ no akɔ Russia man no mu.